sama ya de brew nei momoden sombi na wonso fa bobra efrisa anche na de obaba no onyaba ojebeso amepe amen Amen. ma yeni nkomo kakra wo twrosem na me no di nkomo kakra afa twrosem no ho anche Yesu Kristo besaba sa what say onyama ya sa na wo wate no betenya sa na te enche bia obeyi na nem onyama di na mesraw sesiesie wusie on sese o brother bi wo ba bi ti se America ana wasi dan ade na japade agyaw ana waka kire wo se na me ya domo a May 30th ubehu manim o ka kire wo January ana May no adu enti May 1st I was so who say o brother na my na head ya aben Yes. May 1st I was so who say o brother na my na head ya aben enti se fia wa fia o ba wa dwempo se eda so obebo pa ame adodo ho se un penti fia wa sha krokre fia ho sade abaya o brother na ba obaba bato se onyansafo no kwafo Yes. enti se o brother ne ba na so obato se wasiesie nuoma nyina yi a ebia no obebie factory ojeme so amepe amen Amen. anam onhwe sopanti no the factory ni ba de abai Shawonsa. ebe shawonsa enti Jesus ne mbaya tosum yenu no aban matrase na masese na mahunu sa anche no aba fa Bible na yeni nkomo kakra ebrebi Yesu ne na suafo bonan ko Jerusalem na mra omodro Jerusalem no owura asia dem asore dem o starte sa o kyerɛkyerɛ amra owura asore dem wa na okotena ase ana falasifo na afra ni se owura bra sawaba bakansa mpane bi kyerɛ yɛn ti Yesu sɔre yɛ no Matthew chapter 23 was say falasifo no ɔka wɔ manim ani atwerɛfo no ɔka wɔ manim esan sɛ wohu ɔho sɛ ɔyɛ mmara sodifo wohu ɔho sɛ mmara no ɔna kura wɔn anso saa wɔyɛ mmaratofo wɔgye me so a mepɛ amen Amen. ti Yesu Kristo hyɛ sɛ ɔka falasifo n'anim waka wamani muano na afa wamubu afu wamubu fu pa anu wamubu wamadwe mposa asem na Yesu kan wamuntie na meba ma original kasem bi awo wamun sama wamuka Yesu kaye ne bia eye a wamu ya pa wojeme so amepa amen Amen. Matthew 23 verse 29 Matthew 23:29. obiantia ha Wasimunye. Mo atwerɛfoɔ ne farisifo nya. Mo atwerɛfoɔ ne farisifo nya atwomfoɔ. Sɛ mototo adiifoɔ na so. Mototo adiifoɔ na so. Na musiesie atenenefo abodam. Atenenefo abodam musiesiem. Na moka sɛ. Yɛwɔ yɛn agyanom brɛ so a. Sanka yɛwɔ yɛagyanom brɛ so a. Enka yɛle mmom nhwie adiifoɔ no mogya ngu. Enka yɛde adiifoɔ no mogya nka nhwie ngu. Yemom na mudi mo ho adanse sɛ. Yemom de me di mo ho adanse sɛ. Wɔn a wɔkum adiifoɔ no. Wɔn a wɔn kum adiifoɔ no. Ɛma ne mo. Yɛmɛ so amen. Amen. Na Yesu abu wɔn nyinaa wudifoɔ. Enti ahye wɔn. Obu wɔn nyinaa wudifoɔ. Ana wɔn nso se wɔn nim mmara. Mmara ne sɛ thou shall not what? Kill. The mmara Yesu kasa no. No wɔn bu afu. Na wɔn nso kasa. Enti hɔ no. Ana Jesus
epie free aso dem ho. Matthew 24. Jesus epie free aso dem ho. Say oko. To pia ya no okotena bipo bi so sa. Be say 10 minutes no nwura. Ahwa na Peter esori. Wakwa na Yesu tibota ne so. Opie nso a wankra. Waje suafo no wodan no. Yes. Ana ode abufu abatena bepo no so. Nti wana Petro kwa no osomasa na ate ayade. No so wura. Nti me kasa kire ma wo muntie wo mubuafu nti wuwuni. No so wura ma me kasa me kire wo. Yo. So wo muntie a ye de ye tie. Yes. Wo muntie a ye de ye tie na hwa. Edan ya suwai nye nipa huru bia na siye. Eye Solomon. David ba Solomon. Ena si dan no. Enti ho ana Yesu ebebusa Petro se Peter. Afadia wo betrama sore dan. Matthew chapter 24 verse 1. Was say afadia wo Peter obetrama sore dan. Na me so say worinya eboa wo dan so a enwiri mu fam. Jo kai Matthew 24 verse 1. Jesus said, "I saw if you say your home come." I said, "Now yes, free a different sorry if you ho coin." I said, "The same for the banning say or the better no, I saw if you are buying." Now catch one say, "Mohunu ye no." No crab, some say, "Warinya obo." Worinya obo so a Warinyu form. enwiri mu fam. Sa sam we ya me de papa. Abusuafo muntie. Ghana ha. Ade a nipa ya ye wo so abobra. Aya dansie. De pa. A dansie. Abobra. Woje me so amepa amen. Amen. So wo kokko be se free ha. Ekoka becham nkwanta. Na so onsi dan a ye hu ni so omobra. Ye value dan. Je me so amen. Amen. Opani asumasi ni fie ni o. Ei. Opani se wodi mu. Wa bobra. Woje me so amepa amen. Amen. Na Jesus say ebra bi ba orinya edan wo bo so a enwiri mu fam. Na me baba kan sama kire wo. Sa dan ya dakase a eye dangerous. Yes. Woje me so amepa amen. Amen. Sa dan dan nyina be dwira gu no. Adan bia ni ho a ebeka this earth. Nti se wakum ni pasidan a wabragu. Waji sikadro ade asidan a wadi nsem hunu. Wawi sika e wabam asidan a wabragu. Beba cha wati ase. Yes. Obi awu asidan amanema. Ana wachinchim wo mo nsa no waji na atimu a ebregu adwuma. Adan kabo so. Wote me so amepa amen. Amen. Mama nka sa bonchiro. We be go to quotation bi. Matthew chapter 24 wha. Somewhere 23 down to 29. Onipa ba ne ba. Yesu Kristo maya etoso mienu. Ena so beka se Kristo no wa ha. Wosi obi ka kire se Kristo no wa ha. Ana so wa ha. Ana wa ha. Monyini anyini. Na Kristo atrofo. Na Kristo atrofo. Ne adifo atrofo. Ani adifo atrofo. Be sorry. Eba so. No bayan santene akese. No bayan santene akese ne anwawade. Na se betumi a. Na se betumi. Ko beda da wona wayi. Obada da wona wayi wonu mpo. Hwemaka kire mo. Hwemaka kire mo. Tisi wakati mo se hwe. Wakati mo se hwe. Wasra so. Monko. Ompie mu a. Munyini. Na sadia nyinam pai. Sadia nyinam apai. Afri apuye. Na fri apuye. Ekwatoye no. Sadia onipa ba. Sadia Yesu Kristo maye baye no. Afako efunu wo no. Munti hayi. Faako a efunu wo no. Eho na akode abo no. Eho na akode abo no. Na enanumu. Me baka sembia kire mo. Na enanumu. Awuyenye na tire. Awuyenye kire. Entamara. Owia bedru so. Osane le nhran. Na osane nhran. Na nsuma betutu afiri so agu. Wose nsuma betu firi soro abegu fam. Na osoro ahoden awo. Na wosoro ahoden awo so. Eno ni papa ne sentrene be. Sentrene be dade wosoro. Na sasu musuya ko nyina besu. No be ni papa ne se wo de ba. Obe woni papa Yesu se
ofiri mununkum mu yɛ de yɛbɛ ɛba ne animonyam kɛseɛ ne animonyam kɛseɛ ɔbɛsoma n'abɔfoɔ ama ɔde totoro wɔse ɔbɛsoma n'abɔfoɔ ama ɔde totorobɛnto a ane so aba na ɔbɔbɔ wɔn a wɔyi wɔn fa wiase mframa naa no mu afiri akɔ soro akɔpem asase ano meda ase gyeme so amen amen mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ ntie bia dsɛm 6 verse 12 Revelation chapter 6 verse 12 nsano to so nsia obi antie bi wɔse na ɔte nsano to so nsia na kenkan wɔse na mehunu na hwɛ asase wo so kɛse asase wei ɛbɛyɛ wo so sɛ abɔfoɔ ne ba na Yesu Kristo ba ne mayɛ ɛtɔ so mmienu a asase wo so a ɛfiri abɔdeɛ mfiti aseɛ bi nsi da ɛbɛsi Africa gyeme so amen ɛno na bɛpaapae asase no yes ɛbɛwo so enti ɛwo so a adeɛ bia a wɔ asase no so biara no ɛbɛdwiri mekaa na wɔ sɛ time na menhwɛ tsunami asase wo so pum ɛna yie po mu nsuo no pie out wɔ Japan ɛna nsuo no ɛdwiri dan na nipa dwane a na nsuo no akɔva no kaa kɔ speed sɛ dan na nsuo no atwe no asase no wo so pum o wogye me so a mepɛ amen na adeɛ baako a mepɛ sɛ tiefoɔ a motie me nnɛ monhyɛ no nso ni wɔse ɔsoro asase wo so kɛse asase ba wo so na owia da ne tum sɛ nwi enti asase wo no aba wo so ama bibi a wo so bi ayera ma ɔbadwe ma wɔtie me nnɛ ɛmfa nkwa dwendwenem wogye me so a mepɛ amen saa asase wo ɛntena hɔ daa awurade bɛsɛe no na wato akɔne ɔbɛnane no ɔbɛwo so na paapaa no na ɛgya wɔ asase no ase wogye me so a mepɛ amen ɔde gya bɛfiri soro abɛka deɛ wɔ asase no ho no na wanane no nyinaa na da no sɛ ɔkum nnipa sii dan a daa den na bɛwo so wabrɛ gu o wabrɛ gu gye me so amen jobie Isaiah bɛka sɛm bi akyerɛ wo wɔse sika a wopɛ agyapadeɛ no ada awurade bɛyi ne ho adie no wobɛto agu ama nkusie ne mpan Isaiah chapter 2 verse 20 220 wɔse ɛda no fafiri woka firi hene fafiri 13 ne bra Isaiah chapter 2 verse 13 wɔse na ɛbɛba Lebanon twene duro a ware ne ɛkɔn wɔse sɛ awurade ba ɛbɛba Lebanon twene duro ɛkorɔn nyinaa so ɛne baasa nupɔn nyinaa ɛne mmepɔ atenten nyinaa ɛne nkokoɔ nyinaa wama so ne abantenten ɛkorɔn nyinaa ɛkorɔn so ne afasuo ɛyɛ den nyinaa so afasuo walls ɛden ɛne Tarsus asɛn nyinaa ɛne Tarsus ships nyinaa ɛne ahwɛdeɛ yɛ fɛ nyinaa so ahwɛdeɛ a ɛfɛ na wabrɛ onipa hantan ase wɔse ɔbɛbrɛ nipa hantan ase na mmarima ahokyerɛ aba fam na ɔbɛma mmarima a wɔn kyerɛ yɛ ho aba fam na ɔma awurade nko so da no ɔbɛpagya awurade nko so da no na busumhuo no bɛtu ayera koraa wɔse ada no kyena man kɔbiri antoa apɛɛpɛ bɔkyerewa akɔnɔ di ayanta wode aseɛ atia mframa wɔse abusumhuhuo no bɛtu ayera na ɔbɛsɛ na bodan ne ntokuro ne fam na ɔbɛsɛ bodan ne ntokuro menam na afiri awurade huhu n'anim na awurade huhu anim ɛne kɛseɛ anim onyam no kenkan ɛda ɔbɛsɔ na bɛwo so asase wɔse ɛda a ɔbɛsɔre abɛwo so asase ɛda no nipa nipa bɛto ne dwetɛ abosomhuhuo dasani ɛbɛto ne dwetɛ abosomhuhuo ɛne sika abosomhuhuo ɔyɛmaa ne sɛ ɔresom no atwene wɔbɛto atwene ama nkusie ɛne mpan nkusie bɛnya sika da no wɔbɛto ama kusie sɛ kusie gye sika o fa kɔyɛ kɛtɛ da so na waka kyerɛ sɛ wode mɛfi no moko na pamme yes wode mɛfi ne moko na de pamme na pamme eduro di aden deɛ wode sika brɛm obrɛ mi sika mempɛ foɔ deɛ ne kɔwu na waka kyerɛ mpan sɛ bɛgye wɔse me meyɛ purebuo wɔ bregye ase kora a wode dua ne ɛyi firi hɔ gye me so kasa amen wɔn sɛ nipa nsa hwee abɛwosɛm no no mɛka asɛm akyerɛ wo mehwɛ brabɔ a yɛbɔ no asase so a
enipa bebre wi firi nyame woka kire ohene se nana sakra ose adenti na wo ha men woka kire fo se sakra ose wo ye me ha me kam wote asase wura aba jema soka sa amen amen ti asemi yo ada obepie no anya ni gye mani pa bi o da bi o da obepie no anya ni gye kura amani pa bi yewe Safania nso bakasem bi Safania chapter 1 verse 2 Safania chapter 1 verse 14 wase awurade abufuo da wase pra na be pra de nyina fira sase ni awurade nyankopon wase ade bia wo sase ani no obepra ko awurade asem asekere ne se obo asase na dan nsiso no kwasem ne dan nsiso obo asase no ne dan nsiso enti se wakum nipa sidan you be in trouble. You be in trouble. O se prana ma pradia nyina fra asase ani. Awurade asem. Me pra oni pa ne aboa ko. The first person anyame so abepra no ye nipa. Hey. Nyame so abeda ne praye apra nipa. O kenka Isaiah. O se na me de wo say praye bepra mo. O say praye. Dem say 14:23 kenka. Praye no Kawa na sell. Dear friend or say prayer. What you must amen. Amen. Yes. What's the name of the say a prayer? Safania say, what's a plan of a prayer in a fresh as the Pradian in a fresh as the first person a nipa. Why say Namia Boni Passan a session? Now fail all the pretty packet to go. What was that? Sit here. Yet to make autonomy of frab on Tibefie. Adiana fat, but in chat, not the Anasabe, you are my near Tampra, near Sire, Yamena Boni Punch, Nippon be I. I was set Yamena Dennis Jumilayo, not the prayer, dear prayer. And a ball of Beyonce, a prayer, dear. Yes. What you must swam amen. Amen. Ball of beer, prayer. Yes, the person, why would you meet ye papa, mental? And my Dicano, Obama, ya wouldn't say nipa. You were training one nipa no for, which any perchy. When any patron said it you, or that's sorry. What you say to when you humabra bonnet for? Dinner, baby cobweb, Jamai, yet children, yes, you charge. Yes. No, my told me, no, I'm a shady payam. Or no one casana wapano. The Tekra Madonna no do never casaka and were theatre form. And what this kind for no, I asked Takrama. Na Nicosianoa, and also what the buyer would do in the Pamabon were two. And what did Jack a jow, what the other Jasramano, or the other Nicosia, and what the Ashishanani. And then a new with Diano first in what? What the buyer and any petimen and a Cassano, and also our and what do the annual damn it. A chow we are. I am a nim. Jemeso amen. Amen. And an atadian swawro. And was Satadia, your dear Bomojum. And what bet and she are trusting your compassion. And an nasan so, what had that your sofunum. A man and nana your call to say Awuah a sofunum. And we appear back. Wakasa, the Hunimu to chew your jack. The Numu to chew your jack. Ponqua what this one. Poncono. The Trinson, the Trawadi, the Natu, the Trinson. Poncona the one in Ayaja, the Hinimu to Traja, Nanuyaja, a judge and Wasia, Jamasoka say amen. Amen. Or ye the Ponco Bacos mine, my Yakofa Elijah. The Trawadio, yes. A Mira Yakofa Elijah, Elisa Huni, was one Uncle Portia Sianam near. No, O giant man. Now, Bana Wabano, no sympathy. Todia Trakroim Champana Trakroim Rensa Trakroim Bokrono Trakroim Diawu. When you say Yugu, where your doctor or ha, Jessica, your abortion, you Kwalanki to a tugu. At the Buddha ho, Mancano could have been here. Now, some Mekano 1 5, we are Majuma. Brother, may come what to say Bonnie to one. Yaya Pau should be at the Antibian.
so de bonia awieye wo ho wote me so amepekasa amen amen me hwe de aba na me yama hyeme cause awurade bu ofu hwe se onu nyame ankasa wabasa si so aba ya kwa eme nipa dasani atwe aba me tell you de dikan obi tintasu ogu no so de tosom ye no obi bon sum de tosom yansa ne aworo ne ho ne so asatade o ne ade na sere ho aba na ya de bro Christ no anya mfia eye koboko na hook aba no e wo sensei say ya de body say ya na hook na wurawura no widie no no wa hwe na nam na tete nipa 7 na ebo ne ma no we di jam no wa twe na we di jam no wa twe ne widie nyina tete ye wiye ne ekope nkase ene ye de ye che ne ya so ye ohene de wa botire nie ne ye di hye ne ti na kwabra ne mu kofa ba na de be boss wo ne wura ne ti what is here ena moja ne nam na ne hu obi a ono na bon suo o chemu ka se sukom deme na obi akofa bonyono no de saponu o de saponu o se jenanu o de kana no wanye what is here yes nti obaba bateni kawo ama to so bi no mercy to so ya baba wagina ha ja use in what amen jai sabi producer emmoa omukura tie nyame asem sabe kala nyame de bo achechede wa ama ne nwi achechede nso complain da se nyame adenti ne machiri ne nwi sabe nyame bo onwa saa no tie saa kala nyame de ma akusie nsesan mam sai mam kala nyame de ma wotwe nsesan mam wa wo sase bo change ne honam da onye bi da eye na nipa dasane ni nyame ko competition eye na nipa dasane in short to nyame kokonyofo ni dotie so to mi so onwene bi ma ne nya ne die na bi nso nia ne die chamfra mu chamfra oni papa ne hwan ya wo gina ho atwoatwo nyankopan no ye woro wedie pa mire ne nkyereben ana awurade de wedie woro e ma wo sabe ya ban ya da bi ode be kasa muti nipa se yesua wo nipa da bana ate ha won se broni fita akoto ko tare de asra adan ya me pese me ya black man da ban wa hu bi da me pese me ya black lady wa hu bi da eye dan na ade okotre sokoto po krekreton akosuo do mpopo lipo azuma bro na ate sra na awuro hu so pa mire ade ade na hawo wojema so amepa kasa amen na Jeremiah akasem bi atero Jeremiah atin 13:23 wasi Ethiopia ni obuso say Ethiopia ni ebetimi a change no radio anaso obetimi a change no honsonsoro ye wanso akotu sebo me hada na me kande fa ho ode aboa o wanso sebo change no radio da eye da no ni padasani kotonku so adesra atemuda obesaka na fo la no America fo la Italy Belgium yes to do how show kala na wasu free wasi awrade me free Ghana wasi kala we na me de bo o hwede wasi wuwu nie wo yesi anu abegina wasi we yawan wasi awrade me anu wasi na we nso e wasi awrade am pese me change wasi yo wo me change egia ne ho won sa nyame pa so atere so ball black nti wo sra sa dai na black na yi ne ho adi anu ne yefra na nso oban we dai nso hwehwehwu so cancer yaw we dai wọ́n say wọ́n Bible mo Lamentation chapter 4 Lamentation 4 bia ho na men kasem ba ko ho na men san komachi Lamentation 4 verse 7 wasi na wotuafo wote sesu obi antio wasi na hotuafo won ho tete sukyerema wo anso se ndufusuo wo se ndufusuo wo na brese ne nkyema wotimi sra no aye ko se ne nkyema woni padua te se hoabo ni padua ye fita no aye se hoabo afedie wonim wona be hia na mage ho aye fo ya buru amedase Yesua yesu tieni yo
wɔse wɔhoase na nkyɛma na afei na afei deɛ wɔn anim pere sɛ gyabidie n'anim na nso ɔbɛn bɛkye no ma n'anim ayɛ tum sɛ gyabidie hu wɔn mmorɔ no nso ahu wɔn ɔno a yɛhu na yɛkaa sɛ ɔho ayɛ fo afei deɛ yɛhu na yɛnhu no wɔn wedi afemfam wɔn ne wedi abɛfemfam ne nnompe ho aten rekyɛ sɛ ɛbɛkye dua werɛkyɛ sɛ dua gyama so ka sɛ amen amen sɛ wɔhu sɛ na nso ɔbɛn nyame na deɛ aba wiase na Daniel chapter 12 nso akasɛm bi akyerɛ wo ɔsɛ sɛ nipa wiase bɛkɔ wie a nipa bebree bɛhoa yɛ ho ne yɛbɔ yɛ ho gyama so ka sɛ amen amen nti ahopɔre ɛkyerɛ wiase awieɛ that's right ahopɔre nyɛ sɛ ɛma hoɔfɛ o Dabi. ɛkyerɛ sɛ wiase yɛ deɛ bɛyɛ Ɛkɔ ɛkɔ wieɛ yes mekɔ wura ma asɔ dɛm na osi hɔ isi wɔ na papa ne kɔ akyia yɛ tum ne n'anim ayɛ kɔɔ sɛ bɔrega kɔnfɛm wote aseɛ ne osi hɔ sisi hɔ wokɔ kaa na no boɔfo woma bi wɔ kwada so na biribi mekɔ nam ne ne tatrata na nso ɔbɛyɛ akye ne firi n'anim abɛsi ne bo so wɔhu waa na ne boɔfo ɔhwɛ me si a wɔsɛ aberante ada na ahwɛ me saa adam sɛ wohu ayɛ hu meka kyerɛ no mmarima no bebree nso sɛbi ebi agyi me ebi nso yɛ bi ɔhwɛ na yere sɛ asɛm deɛ mehunu ɔbaa kɔkɔ a ɛyɛ mfɛ ada no ankɔ ware Britini ada na wopɛ ɔbaa kɔkɔɔ na wankɔ ware Britini yes wonim sɛ asɔfoɔ no bi yusu hey asɔfoɔ no bebree ɔasɔfo nso no ɔsra aberanteɛ ababaawa you need Christ, you need changing, you need repentance. What you so amen. amen Yes, you need repentance. Ebi ameka say we are taxi driver. What kobosum bi hwa kwaji bodua, kwaji bibia hye car no brother. Car no nyodia, entwa da bia yodia. Car wura no wamfa sa aduro no na toye, na wo de sa aduro na betwi. Ana woduo na wakwaje ne ntere sɛ ka wura de car no bɛkyɛw on fantel wogye so amepɛ amen amen anadwei meka sɛm akyerɛ wo mehwɛ Yesu Kristo mmaya a ɛtɔ so mmienu no a na meyam ahyɛ me because ɔfa bufuo yes ɔse pra na mapra deɛ nyinaa ni Awurade ɛfra asaseɛ no Awurade asɛm mɛpɛ nipa ne aboa ɔse kɔ nipa ne aboa ɔbɛpra wɔn mɛpɛ wiem no maa ewiem no ma nso ɔmo nka ne apumu mpataa ɛpo mu mpataa ne sintidua ɛne sintidua tofoɔ ne abɔnefoɔ wɔka sintidua tofoɔ a ɛmaa sɛ skirt si ha ne atunu mu gu hɔ sintidua tofoɔ ɛmaa yiyi yɛfunu mu sintidua toɔ mmarima a yɛhyɛ trɔsa ma akyekyere yɛ pampere sintidua toɔ gyeme so ka sɛ amen amen yes bɛhyia barima no wabɔne n'asom na somadeɛ ahyɛm kane no na Israelfoɔ kɔfa nkoa wakɔtɔ akoa no na wabɔne n'asom na ɔde asomadeɛ ayɛdeɛ bɛyi ɔde ahyɛm kyerɛ sɛ wɔyɛ akoa ɛwɔ Israel ɛyɛ ahyɛnsodeɛ wogyeme so a mepɛ amen ɛnɛ wobɛhyia young boy footballer ɔbɔ bɔɔl na asomadeɛ hɛ n'asom wate aseɛ yes ɔbɔ bɔɔl na asomadeɛ hɛ n'asom sɛ mehwɛ na tattoo ɛdeda ne ho da no ho wonim sɛ tattoo no ɛyɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ nyame wadome wo yɛ nome according to Genesis chapter 4 yɛ dome obi ne yɛ Genesis chapter 4 nyame dumi kei ɛna ɔde tattoo ɛto ne ho nome ɛna ɔde yɛ ahyɛnsodeɛ sɛ obi a obɛhu no nkyerɛ sɛ yɛadome no yɛdome no ɛna wo nso according to Leviticus ɔsɛ motabota wo ho na nso ayɛ bie na nsensa wo ho mu owufoɔ na yɛ Nyankopɔn akyiwadeɛ ɛna wobɛhu no aberanteɛ na wadrɔ scorpion na da ne nsa ho ɔda ne pammire na ɛda ɔba bɛsia tumi drɔ pammire na da n'afuru so sei na ɔde bi nso ato ne sisi akyi wote aseɛ obi tumi drɔ na da ne serem na wadrɔ na da ne nufu ntɛm wagye yɛ sɛ ɛyɛ life wokyerɛ sɛ woda nomim ɛna obi a yɛadome wo nso nkwagye abɛyɛ de abɛyɛ bɛpɔw wonim a kɔ na kɔpepa yɛne ntam wogye me so a mepɛ amen amen yes nti memekyi wɔ ɛda bi a meka wo sintidua tofoɔ ɛna ɔbɛwura fie bi mu na fie ɔyɛ compound house
na mame o ye warefo sister o ye warefo anopa o so 90 ni pieto nyina wo gira bonte a wo hunu na no futuatuam na wasare ono nko na nim nsuo kwa anopa night gown aya de shed night eda wo sore a wa hye watade a wo de bepi na wa woro night gown na gu ho o nsu de wo de nam fie ho obi nsu timi gina ho na o gina pipe wan wa hedi ka keto bi be se oba besi o na o gina pipe wan o si no ma fika kra kanum na no fo sensan ho wo ye nyina na keka bom na marante nsu gosoro ne ye hwene ma sintidi ato ti asamni yo sintidi atofo doso ana me hwe na me sere me hwe nurses dressing nurses na me wira ko enyenyenyenyenyenye nurses obi a wako school ya wa ye nurse ni abatra de atade na ntra ne kotodwe asa what is here atade na ntra ne kotodwe no wasa bo ho na ayere no ayere ni sei kai me hwe filling station for ma anu wo ma botre ama aye saluma juma hairdresser for me hwe dressing no aho na me sere enyo brother say every day utuni pa ba ko sintidua you be in trouble asempa na to no every day say utuni pa ba ko sintidua you be in trouble jama so amen they say obi dressing no okwa sori a aso obi okọ hotel the dressing ogina high heel so ana ne nantua yeyere na tade no so sini kotodwe so sei yes say straight dress biaba opam ebom bete entra kotodwe ni ayase ne huya nti ogina ho a na mframa fa na ne to asese nyina ne ku wadwe ne say wo bo life won de wo ye ne nkyira nim guase ekire obi a nanim ye ekire obi a wonim Kristo ekire honhom kura etiwu because the Bible say so obi ba Kristo mo obaya bode foforo ni o madada twam ni o nyina ba ye foforo na Paul asaka se wona nkonkoro drive on eka won o mo na ye Nyankopon ma enti se car ya ye de ba ye me na me drive car na ba we obi na drive by that's it oba ye oba park ya na car ni ntimi move bio na chesa car ni who control ti se car na betimi move a just obi na ba drive no o spark no wa kire na ba bia wanya de ya onfa enti se no krose wo pedan kwadia makwan my God spirit and coach you Jesus sintidi atofo jemesoka say amen why say unya daje kwotena se na wotena se sei odi ehwebi maame mani achi nwi no me paso ya ne style bi twere yo na fa omo kan say omo pencil bi no na fa ayi to fasre sei ntomfa ho yo jemeso amen oba wo ba ware wo ba ye wedding ade ade ne how ye wani achi nwi wo kote as a Christian ahofa enya ni achititi o ahofa enya no keka ahofa eye suban amen wo jema so amepa amen usubanya wo nya fe tote usubanya asamba na be ka kire on wodi nwi to a utiri so obegu to na ye de ban dabidabu be se tua twene me yahuru unwi anwo what is here and that a mako kuma senkran ya wama radio ya koto underskirt no wama ya to wom ampawo wom di fom ayeto aye hips into a sha na na hasa na ehuhurika woni me se to anko aye fom wo woro to hwa atia donko jama so kasa amen Jesus why so dada ho sa adai anano de dodo ade nya wo de azze me dia why say wo dada ho sa ade ade ne how ho wanwa dodo nti nyame wagimi onyimi se wa ma to obi wo ho a eto wo ni bi enso nyame ama ne nimdia na de bai nyansa
obi to dɔɔso nso nimdeɛ ni nyansa wanya obi wɔ hɔ a wɔso bae trɛ nyame ama na hoɔdene obi nso wɔ hɔ atea nso wɔnyare da Jesus gyeme so kasa amen Amen. nyame akyekyɛ ne bibia ɛnyɛ wo na wobɛka kyerɛ nyame sɛ deɛ ɔyɛ wɔanyɛ ɔyie nipa ha yɛ ho dodo wote aseɛ yes w'ani akyi woatwerɛ w'ani atotɔ woatoa so to so wo sɛ w'anim ayɛ te sɛ beebiif madamfo sɔfo bi wu wɔ kwaada so na yɛfrɛ no maafo ne yere kunafoɔ no obi a wo kuna wuo a yɛadeda wo kunu na wakɔhyɛ n'ani atete wahyɛ n'ani o sɔfo o wahyɛ n'ani atete ɛna wɔresu na nsuo no ɛfɔ guru na wɔde kekaeɛ no ɛna awae na ɛda n'ani ase ha ohyia me sɔfo na me sɛ ɛdi anie w'anim ayɛ hu paa obi kura bɛka sɛ ɔna akum wo kunu mesɛ bu na bam gyeme so amen sɔfo wo nua na akuro no nam sɛ sɛ nea wɔna ama ne kɔ deɛ wɔyɛ w'anim ɔbabaawa ɛmfa nyɛ sedeɛ nti na medi ka kyerɛ wo sɛ mfa nni agorɔ yɛbaa n'adwumayɛ deɛ woyɛ no asase so biara no wobɛbu ho atɛn mepɛ sɛ na nɔpai ɛna natwei mekasa kyerɛ wo sɛ nyame som ani ɔbadwe ma mepɛ w'asɛm mehwɛ deɛ nam kwan mu aba a na meyam ahyɛ me meyam di me hye me cause asɛm kɛseɛ bi ba o ɛyɛ asɛm a ɛbɛpie sɛ nyinam ɛyɛ asɛm kɛseɛ mesrɛ wo ebi a woyɛ kyea me ebi a woyɛ nifa hene kurom ha hene ɛne ne mpanimfoɔ mehyerɛ mo deɛ moyɛ nyinaa moyɛ adeɛ but monhwɛ yɛ ne mo anya mo kra aborɔ monyɛ very careful na mo anya mo kra aborɔ deɛ nam kwan mu aba no jo ɛyɛ dangerous wogye me so a mepɛ amen hwɛ jo kenkan wɔse ne abɔnefoɔ ɔbɛtwitwa nipa afiri asase ani agu ɔse ɔbɛtwitwa nipa afiri asase ani agu Awurade asɛm ni verse 14 Awurade da kɛseɛ no abɛn ɔse Awurade da kɛseɛ no abɛn abɛn na ɛpɛntam sɛ abɛn na ɛpɛntam sɛ Awurade da no yɛ nwono ɔse sɛ Awurade da no ani yɛ nwono ɔdɔmbarima team ɔse dɛndɛn that day deɛ ɔso ɔyɛ dɔmbarima team a wɔkɔ ako a wɔne di dɔm anim no team ɔse da no ɔbɛteam da no yɛ nibrɛ da ɔse da no ɛyɛ nibrɛ da o ahoyɛhia ne ɛyɛ ahokyerɛ ahohiahia ɛne ahokyerɛ da ɔsɛyɛ ne amanfoyɛ da ɔsɛyɛ ɛne amanfoyɛ da esum ne kusuyɛ da kusuyɛ da murukum ne kusukuku ɔsɛ da no ɛyɛ mununkum ne kusukuku da totorobɛnto ne totorobɛnto ne osɛbɔ da areba fasuo ɛne nkuro nkuro ne ɛne abantɛntɛn ɛne soso mmea so nsonsono mmea so na bɛhiahia nipa ho ɔsɛ da dɛ ɔbɛhiahia nipa ho wɔnante sɛ na nipa nifirafoɔ bɛnante sɛ nifirani ɛfiri firi sɛ sɛ Awurade ne Awurade ne wayɛ wayɛ ne ne na wɔ bɔne mogya bɛgu sɛ ɔsɛ da dɛ nipa da sɛ ne mogya bɛgu sɛ mfuturo wɔ honam sɛ na sɛdeɛ ɔhonam bɛbɔn te sɛ ebini sɛ yɛka sɛbea yɛ bini wode atena ase na wobɛnya nsi akɔyi gu ma no yɛkanto de ma wo bɔne ɛna meba ne kɔ skul ɛne wanwie ne wakɔnyem wokyerɛkyerɛ na kyerɛ pa nkɔfa bɛɛma bible sɛ kyerɛ wo ba kwan a wɔmfa so na onyina a woanya deɛ bɛn firi ho nso hwɛ kwan a wofa so ɛde tete wo ma meka no kora kyerɛ wo awieyɛ berɛ mu ne mese ɛnkyɛ na Yesu aba tapafoɔ mekasa kyerɛ obia wɔ tapa sɛ ɔyɛ kramoni sɛ ɔyɛ yehu adansedini sɛ ɔyɛ ahomadi a ala so na tegyeni sɛ ɔyɛ kristoni hwɛ na wo ne sɛ asase wura wɔ hɔ Genesis ɛyɛ mfitiaseɛ anaa mɛboa woba Matthew chapter 28 verses 19 no a wɔsɛ me nem wɔ hɔ na ne nyinaa kɔsi wiase deɛ bɛn awieyɛ na kyerɛ sɛ wieyɛ yɛ deɛ bɛn ɛwɔ hɔ ɔbagye ma gyere na hunu kakra bi na Yesu aba na me deɛ meyɛ sɛmpakane a mebɔ dawuro Obadiah 1:15 ɛna Zekaria Safania kenkan Obadiah 1:15 1:15 Awurade da no abɛn wɔse sɛ Awurade da no abɛn Awurade da no abɛn
abɛn amanama nyinaa so wɔse abɛn amanama nyinaa so na sɛdeɛ woyɛ ne saa ara na wobɛyɛ wo hallelujah amen wɔse sɛdeɛ woyɛ no saa na ɔbɛyɛ wo Amos chapter 13:16 Amos chapter 9 verse 2 for Amos chapter chapter 9 verse 2 2 sɛ wɔfirifiri kɔ asamado a wɔse sɛ Awurade ba na ɔbo adwem pɛ sɛ wobɛfurufuna kɔteta wɔ asamado a me nsa bɛfa wɔn afiri hɔ aba wɔse wobɛwura asamado wɔde wɔn afa waba na sɛ wɔfiri kɔ soro a sɔfo atamuda metaa Yesu ba na so maforo kɔ soro obi adwene no gyeme so ka sɛ amen amen wɔse sɛ sɛ woforo kɔ soro a wɔfiri kɔ soro a mede wɔn bɛfiri hɔ asane wɔse wɔbɛsa de wɔsane na sɛ ɔde wo kɔ yinta kama atifi a bepɔ bi yɛfrɛ ne kama mantel kama wɔse sɛ ɔkɔforo saa bepɔ no a mɛtwe wɔn akɔforo wɔbɛtwe wo de wɔafiri hɔ aba na sɛ ɔfiri m'anim kɔ yinta po ase a saa so wonim asukɔdɔ wobɛdɔ akɔhyɛ po ase ɛhɔ na mɛhyɛ wɔn akɔka wɔse wɔbɛhyɛ wɔ wɔ ma na bɛwe wɔ hɔ na sɛ ɔkɔ no mufam a na sɛ ɔkɔ no mfam a ɛhɔ na mɛhyɛ afena ma no kum mɛhyɛ afena ama no akum na mede m'ani bɛhwɛ wɔn wɔse mede m'ani bɛhwɛ wo ama bɔne a ɛnyɛ ato papa mese Awurade asase o okua ne phone ho ɛnyɛ paano ne yɛde bɛtum ɛna ɛnyɛ mankane nyɛ bankye okua na ɔde abɔnefoɔ a yɛde abɛgum ɛrenkyɛ na ɔbɔnefoɔ awie yɛaba wobɛtware wo se na waka nsɛm kɛseɛ na Awurade nso bɛbu n'ani agu so ɛyɛ wo sɛ na yi wo ne Nyame sɛ di adue otemfoɔ timi wa wɔbɛworɔ ka wafo abati Awurade sɛ menka nkyerɛ sɛ ɔhoɔdenfoɔ ɔhoɔden wɔ yi onyansafoɔ nyansa wɔ yi ɛne mmoamɔ birim na wɔnkyɛ no na ɔstɔpo Awurade deɛ Awurade de ba nanso ampara no ɛnsa biara mo bɛkɔ na sisie mu ahoma tete na nkorɔma hodwo Awurade ma yɛ tɔ so mmienu no obɛtua nipa mu yɛ so ka wadane te sɛ gyata a wabɔ dam Amos chapter 13:16 hwɛ meyana mɛnyɛ ma wakɔ fam obia 2 sɛ na wokan 2:13 wɔse meankasa mɛnyɛ ma wakɔ fam Awurade sɛ so ɔba a ɔbɛnyema nipa akɔ fam sɛdeɛ te ase na mayu afiafi nyema no na adwane bɛbɔ ho harefoɔ gyeme so ka sɛ amen amen wɔse ɔno a ɔbɛnyema wo yɛka sɛ obi nyema biribi a asase wo sɛ wode a monhwɛ lɔɔlo kwan yɛyi a aweabo no wo sɛ fa so a na nyema asase no saa na Awurade so ɔbɛyɛ nipa bɔnefoɔ wɔse ɔbɛnyema no akɔ fam na adwane bɛbɔ ho harefoɔ na deɛ ɔse ɔne mmirika tuo no dwane bɛbɔ no ɔhoɔdenfoɔ so ahoɔden abɔ no na hoɔdenfoɔ ahoɔden bɛbɔ na no dɔmbarima le nyine ho nkwa na dɔmbarima antimi nyene ho nkwa ɔte deɛ kura lili nyina wɔse deɛ kura no na anyina na deɛ nan yɛ obi a ɔyɛ hare tafiɛ kura ni wɔntimi nyina na deɛ nan yɛ hare na mfiri deɛ ne naase yɛ hare ɔntimi mfiri mu na Awurade ani pɔnkɔsetefoɔ de nyine ho nkwa na ɔpɔnkɔsotefoɔ ɔntimi nyene ho nkwa na dɔmbarima kokodufoɔ wɔse dɔmbarima ɛdeɛ kokodurufoɔ paa no ɔde adagya kwatere kwa apue dokoro ɔnhyɛ bi ɔbɛdwane wɔ Nyame anim Awurade da no na Awurade akye no na wato no atwene gyem meka kyerɛ ɔsɛ biribiri ba Awurade bɛto nipa sa ntoboɔ ɔbadwe mai tiamie o na deɛ aba no so ɛnyɛ ɔho ayesɛm gyeme so ka sɛ amen kyena maafo wei antoɔ nya ma akwaseɛ yi yɛtumi de ne bɔ odua no wafura hyɛ ɔno aboa yi a wɔsi wira mu yɛ o ɔno kora tumi ma nipa furu hyɛ ne Nyame ɔbɔ ɔsoro ne asase ɛna wodi wurafoɔ n'anim mesra mo media metiatia mo Ghanafoɔ ɛyɛ dansefoɔ sɛ baabi a Awurade soma me no mekɔ megyina na makasa kura menim sɛ sɔfoɔ ama akɔba happen so ama hada menim sɛ sɔfoɔ ma ɔga preach hada so preach hada menim sɛ sɔfoɔ abeba yi ebi aba bɛgyina preach pan menim da hɔ Awurade sɛ memmerɛ tapa ɛna maba so woyɛ wadwen sɛ adwuma no a mɛyɛ no yɛ agodi a ɛno na bɛda du bɛkɔ gyem wonim sɛ manum asɛm yɛ atamu manum asɛm yɛ atamu Matthew chapter 3 manum asɛm ɛyɛ atamu sɛ meka kyerɛ wɔ sɛ gyae nsaweɛ woanyae na wu a bɛkɔ bu nsɛm gyem a wopɛ nyae na nom na wu na hwɛ sɛ wobɛnya nkwa amen
kakrabio na Yesu aba John 1 Peter 4:17 to 18 atemu ye hu fiti atemu ahu amfiti asre was ebre no duru say ahaye din atemu ahu fiti ase ba bia urade so ho hya ase Joking kai was na ebre no duru say was ebre no wie du say atemu fra say Nyankopɔn fie bonsam oh bonsam bono wasebira na wie du say na me atemu osase ofan ne fie ho no Pentecost dem atemu ne be fra se ho assemblies ho ne be fra se SDA be fra se ho Roman so dem ne be fra se Anglican dem ho a CAC ho ne be sha se Ghana Apostolic dem ho Pillar of Zion ho ne be fra se hello hi Jidi Koko dem Jidi Tuntum dem ho Jidi Buru dem ho Jidi Giri gini dem ho ne be sha se Deeper Life hey what you say was ebira na wie du say atemu fra se Nyankopɔn fie oh so onye hu ni say osofo ye de ne kogemu a na wo asore ba nso se wa tro say oni fra ni kire ni fra ni kwan a mienu nyina nti so osofo kogemu a won so wo ya de e ben so ani e wote me so amepe amen amen sofo na e be am sofo na ye bone no okwa de woni mu no de kire wo that's it de woni mu no de ya de abai de kire wo de so de osofo kogemu a o hyase free sofo so na ba elder presiding na ko elder na ko deaconesses deacon afi wadana ni ahwanum tofo no asori mpanimfo na ekoro no jema so amen was o shatamu asefri fanyane Nyankopɔn fie Pentecost fo ma hey na model legis na kwa sore legis jema so amen Roma fo ma yuwa Roma fo nkokora nsa Rosso dankom no arensa nsa Rosso azifo Israel kwanhwefofo how for me from how much nkwa medi wachi na jamamo no jebe so kasa amen how much nkwa medi wachi na jamamo no and so odeba masa wanyankopo yanse na twetwe do nipa dua no eno na obetwa jemeso kasa amen yense nyame atwetwe me ka no kora kyerɛ wo me nka sa azi yenye wo ye kɔ azi ni so wotena azi mi kyerɛ kyerɛ pa me makobida me na me kyerɛ Sabbath school makɔ azi pɛ I'm not condemn azi but entram anya dwamanfo watade ahyɛ wa wode kɔ asɔre akora kyerɛ sɛ woni nyame etwe manso ya person nano na obi akoda no wotwe ho wonim biribi mama maka sɛm bi nkyerɛ Adisam 6 verse 9 Adisam 6 9 wama wu dadada na wama paradise no wama wu dadada no ye wama paradise no omo si Yesu nyanu omu yaten what you say yes wa wie New Jerusalem no de ano no de hyebo to nyanu omu yaten ana nso se aka obo ne mienu unyansakra do o se sai na wose so no to sunum kenkan na woten so no to sunum na no wose mehuri wona Nyankopɔn asɛm wona nyame asɛm ene wona danse a wodi yenti okunkum wona akra wa foribukia na na wode ne kase tie mo kyerɛ Yesu sɛ awurade okunkruni no kwafo ya no kwafo wori mu atan enti wo mu atan na wode ntɔ wana wote asase so to won so were na mo biara tade fitaa also to Pentecost I saw them Assemblies of God Deeper Life and a baye to mu da Yesu baba masa
Said you uncle sorry just a wusum yamio. There we are. The Malmadal is saying and what here? Want to say. About one call Shabbat from Nata to Obama. So quite No putting Kosakotre. see, I saw them. That's what confirm plan what the name choir, but you know, and the only plan or Namfa. Them was a demo and no fan. When you say, I am a new man, you know, so be what the enemy was. And the young papa, one you, Bubu, what day. So man cannot crunch the one how. Brother, what the software we are doing? What team it is some idea? The what tea and answer what can you say? And then I bet you Ukrum, a radinam and on table dancing. So a summer man quack, a catcher. When you are Yeshua, you need Christ. You need to change your heart. The Ezekiel 7, verse 1 down to 13. Ezekiel chapter 7. 1 down to 13. Verse 1 down to 30. Ezekiel 7. Mama Nkasa asemo ntro. Ebi a we Islam. I respect you as a human being. But don't play joke. And the what you say, we are kremoni, a din kremoni dauso into wenyangwa. Mama Nkasa ntro. Opa ohoro na ho. Ohoro to. Yes. Ohoro wanum, ohoro tirim. Eya hunidie na Abraham yebi. Bijutum we yasa udi huni eya pa. Jemeso kasa amen. Amen. But you are honam fama hunidie and you are hum fama hunidie. What you say? So okra hontia uko jem. To the opa ohoro na 18 times a day. Nan sakra wagen. What the masla chinum dot. Asuma ne kamaboa. We are kramoni kutabuta nom dot. Tiasamani. Want the oye was sash we count. The kind of collateral. Joe, quotation was his Ezekiel 7:1. 7:1 to 13. When you couple was as no man at 10. Kenkai. Na rather samba maintain say. Radio samba Ezekiel chase. Na woni paba. Oni paba. Say rather Nyankopon ka kire Israel asase. Say you rather catch assassin ni. Awieye. Awieye. Na the ba asase no ntwe nan so. Assassin ntwe nan north, south, east and west. Awieye le ba wo so. O say awieye le ba wo so. Na masuma mabufu aba wo so. O ba soma mabufu aba wo so. Na buwa kwan ho aten. Na wo buwa kwan ho de aban. Aten na de wachi wade aba wo so. Na de wachi wade aba wo so. Na mani ni ho adona. Ada awurade baba na ni ho adona. Na mani hu mobo. Ahumabro nso unya. Na wakwan na mama na ba wo so. O so wakwan na mama na ba wo so. Na wachi wade atena. Wachi wade atena. Na hunu se. Na wahunu se. Mani awurade. Mani awurade. Say awurade Israel Nyankopon. O so sadi awurade suni. Adebone ba ko pe. Adebone ba ko pe. Hwe eleba. Hwe areba. To twaleba. To twaleba. Asori atia wo. Hwe eleba. Eba. Asasu tini. Asasu susutini. Ya wahye leba wo so. Dia wahye bia na awurade ma na ba wo so. Ebre na ba. Eda na ben. Aben. Huye. Amumuyo. Na nya mepo. Anya me po. Nya didi ehuro. Anya nije huro. Afele nche. Encho. Na mahwe mabufuhie guso. Na mahwie mabufuhie Na wahwie na bufuhie. Na mabu akwa ho aten. Bu akwa ho aten. Na me de wachi wade nyina ba wo so. Be a Job 32 verse 6. Job 32 verses. Na busini Elihu. Atobiri bia ho. Sa me kasase a wan ya bakase sofo wi atame. Mentan. Me buade me fare ade me pani papa. Me nipa always me can nipa ba me ho. But some so mic me na me kanyam samo a. Me fa wo no pani awe. Wo je me so amepe amen. Amen. I respect everybody. But nyame asam so chen obi a. Ti asem ni. Eto bia be so Akwasi Awuah di atam. Masa nti se Yesu ba no se Akwasi 1000. No se bese ko awon pe. Ye ni beje. Facultation when I can. Matthew 23, 1 down to the end. Now, how 10 years you should do for let's see 14. We have Proverbs 26, verse 1 down to the end. Now, Kwasiani Awuah do do. And also. What you must amen. Amen.
Job 32 verse 6. ɔse na busi ni Elihu. ɔyɛ barak ba no Barak ba no bua kasa. media me yabofra Me yabofra o. na modia moyɛ nkɔkora Moyɛ mpanimfo. nti na meto me bo aseɛ Nti me kasa me to me bo. na mesuro sɛ bɛka de menim Tia na akyerɛ me suro sɛ meka nsɛm a menim makyerɛ nipa. na meka sɛ Meka sɛ ɔma na nkasa wɔma nna ankasa. na mfiri dodoɔ Na nkyerɛ mfie nyansa dodoɔ nkyerɛ nyansa. ampa honhom ɛwɔ dɛsɛ Honhom a wɔwɔ dasane mu no. ne wɔtumfoɔ home a ɛma nipa ɛnyɛ nhunu. wɔn a wɔnyini pii Saa nyɛ nipa a wɔnyina wɔfo dwo no. ɛna onim nyansa Ɛna nim nyansa. ɛnyɛ mpanimfoɔ Saa nyɛ mpanimfoɔ. ɛna ehunu Ɛna hu atemmu atemmu. enti na me se Enti na me se. montie me Moba na sɛ kwasi awuah yɛ kurusɛ na mede platform so atie me. na so mɛkyerɛ deɛ menim Makyerɛ mo deɛ na menim. so mɛbua mafa mu Mabua deɛ mafa mu na so deɛ. mɛkyerɛ deɛ Mɛkyerɛ mo deɛ menim na menim. nsɛm ahyɛ me ma Nsɛm a yɛka kyerɛ nipa ma nipa nya nkwa ahyɛ me ma. na honhom a ɔmu na Hwɛ hyɛ me wɔn kokoro a wɔn mu na ahyɛ me. Hwɛ. Hwɛ. Meyam te sɛ Meyam te sɛ nsa nsa a a wɔntua ɔtua no. no. Sɛ nsa a Nsa a wɔ kotokuo mu a ɛde kɔ ɛpaapae. ɛkasa. Kasa. na manya homeɛ Na manya homeɛ. Mabue ma no. Mabue ma no. Mabue Na mpo. mabue mpo. Ɛmpare me sɛ. Ɛmpare me sɛ. Mɛhwɛ obiara Mekasa a mɛhwɛ nipa na nim. madɛfɛdɛfɛ Na ma no. madɛfɛdɛfɛ ma no. na Na mekora me no nɔfɛ ma no da. adɛfɛdɛfɛ. Anuanom. Bibi ba wo. biba Ebi a yɛaka ne saa no wobɛfa no joke. Sɛdeɛ Noah no ano yɛɔyɛ no. oh Saa na Yesu mayɛ no bɛyɛ. Odidii ɔnomɛn. nɔmɛn Ɔtɔe ɔtɔne. ɔtɔn Osisi adan ɔma awareɛ. awadeɛ Wate aseɛ. Wanhunu hwee mpɔfiri mu ɛna nsuo firi soro ɛbɛsɛ wo. Sɛdeɛ yɛ Lot pɛn so Sodom. Saa na Yesu Kristo mayɛ no bɛyɛ. bɛyɛ Lot bɔ dawuro nso Sodomfoɔ amfa. mamfa Odidii ɔnomɛn ɔtɔne. ɔtɔn Osisi adan ɔtenam. Mpɔfiri mu na ogya firi soro bae. Wɔnim sɛ Awurade mayɛ no bɛyɛ sɛdeɛ ɔwifo ba. paa 1 Thessalonica chapter 5 verse 1. Awurade mayɛ no ɛbɛbɔ sɛdeɛ korɔmfoɔ ɛreabae. ɛba Wɔmmerɛ wo notice sɛ mebɛwia wo. obiara nim da ko Awurade bɛsa no ba Obiara nim. na na ne mmerɛ no deɛ anuanom Wɔsɛ ɛna ne mmerɛ no deɛ me nuanom. ɛhia mo sɛ wɔkyerɛ Ɛhia berɛ mo mo sɛ ɛtwerɛ berɛ mo. ɛfiri sɛ Ɛfiri sɛ mɔda monim yei sɛ wɔn mu nim dada sɛ Awurade no bɛba sɛ Awurade owufoɔ Yesu ba Kristo anadwo. mayɛ no bɛba sɛdeɛ owifoɔ ba na nado. berɛ a bɛka sɛ yɛwɔ asomdwie Mmerɛ a ahotɔ nnipa bɛka sɛ yɛwɔ asomdwoe yɛwɔ ahotɔ. ɛneɛ Ɛneɛ mpɔfiri mu. wɔn sɛ yɛbɛba wɔn soɔ sɛ awokɔ bɔ ɔbaa wɔnyam soɔ na wonya kwae Woka ne sɛ aho bɔsɛ obi ayɛ din. ne yɛma hyɛ no Asɛm bi bɔ o. oh Ɛnɛ sɛ sɛ wɔbɛgye adi a wei meso daeɛ na Awurade de me akɔpie hell na bu nsɛm gyem amanfoɔ bebree na Awurade yi kyerɛ wɔn. yɛ kwaa Monte bi wɔ kurom ha. yɛte Nipa bebree na Awurade yi kyerɛ wɔn. Zimbabwe ni baabi wɔsɛ Awurade pagya no de ne kɔduru New Jerusalem. Wɔsɛ oduro no obusan sɛ Awurade na ha yɛ wɔsɛ wani ahotiifo